bowa home when your friend and Samawano ekwa mother and a banso enkwada mesrawo uhia 2074 obota hye so pa ona se tatai na wutimi se wanimu apagya nya wo kase nie nya kase na wo ye ohun no 2074 ena eboawo ayi moja no nyina finu ewemu no na ho atimi atopa na nyema nyina atimi akoyie minima bantie bi wakasa enkaboni di akire ba obeka se bia wontwi ne se watwi pa wo yusu adu papa nso de twi ne se nyono a mafo hye nyina wo yusu bi nanso still ekro na aba ne trim ya kire na 2074 ya okoto bi na wotwepe ne ha nyina ato atwa wonso koto bi na mo pa eye nananum dudo no a na ye hye ne kukuom ne ye de bonsua e de atoso na esi kɔ na ho wogyaade ho ye kwaba abonti ba bi enu ne nsu ayanom ne ya behwie bi anom no eno na ye de DHC e de asom ya ni se nsuo onom a wonte nka bia wa kire enu anya nwono ti se nsuo no ana wonom na bibia ye fine na FDA fo nso age atum sampa edure ye adupa ubenya bia to anom a ebebo apa pharmacy ne heba shops nyina monye na wo apedodo atu aton no okanshi drug lane ebi ho e na fe kuma senso Ashtown Colina Keba eno nso ubenya bia to e wo ho numbers no abetimi atu aton no ana obetimi afre ne abere obie no eye 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 na oni yen abonkomo migusu kaiwo se aka enna kakra bi memenka na se aka bosomi o aka na kakra bi na bronya no aso yenyasi 1st December mu abronya na hyase no nanso won se o hyase make you plans na ye 1st January and o hyase make you plans na woni wabusua de mo secure mo ho a besi December na mobrowafo no a nyamesom papa e kire se wo mo na yehu ommobo a wo twede ampan no enso behu ye mobo bie no won se na de wanfa nka plans ho enka achi kakra bi a wo bia ensa sompa achede ho asem na mekan ni ayeye edema akunafo awisia ni nyanka mobrowafo no eno ne yeto nsa de afre se won so kakra bi a wo no enso o enhunu se esua fa beka yen ye de ne ho na kitten ena kabo man ye kese na ye bafu ne de ama wono mo so e de atwomanum speedede wo de ne ye ntoma atade empaboa ebi kura eche te sabi de ibi mpo a na wa utimi kura na kama na ye yi a eye afabra ana wo de na aduane emo tin tomatoes ne anwa ne certain fish ibi ne niema ho aburo kura de ka ho fabra aburo no dwane ye ne bie no ni nyina wo de ba ye beje ne kama bibia ye de che ema ne ye yie bia no fabra na ye nkambom bia na wo de no peso ye ne sika 0598 559 802 0598 559 802 sompa nkrabata bia wo Ghana ha bia nso no utimi de de ekugya biti se sompa 93.1 ewe kumase no ye headquarters no utimi de kwa asantemantam mufo monfa nko sompa 101.1 watakwa ena fe 106.1 ewo tachiman sompa 90.71 kranza 98.9 ewo sunyane ena fe 106.5 FM ayense wan kran ha no o de ba ye be ne kama na bia nso atimi aye fine promised of other romanti yam vita no se nkwada no ubusa nse how are you I say yam vita no na nkwada no se wamade jeso sanse wamahunu se wamapom ebe ya den a wombenya aduane papa dia na yam vita promised of one de aba 16 essential vitamins and minerals and ye de afra e wo breko a ye de zinc iron and afen so eye calcium e de afra nti omdo mpemu so ye dene akwada tutu atim say yes we gina yie pa na a building the kama FDA ayehema je atum say odi yam vita ma oba no a wokoyie pa no nti mpani ne kura ya agi aboso mpani fo munya mfama nkwada no wai ye wo amode ho ebro ene wo hwiti nso de ho ba bia obefa bia oso pa yam vita enkwada aduane papa eboa won emu mutimi nyine yie pa bebi top na emoa pa afa yemfa nsam ne nkopie mu ewo epoye mantam mu enrada ye wa wa na ye ti se video bi nenam social media ne so ne se ye kobusam ye koya Eastern Regional Hospital we ya regional hospital nankasa ena maburu bi a wom so ye ndisifo wom abowura ho say medical doctor Kotompao na adwuma ye wo mo number ba kokora wo mo na eka wo mo so wo mo number na bio na adwuma ye kora wo Eastern Regional Hospital ho no aso ama ya transfer no won kwa wo se won ko chese ho ba ye ne de eno na mabunu wo mo bowura ho na ne ebe ye pinche na eno na sompa ka se ama na nso wo ye chi mabunu ne ba ko ebusa nse ntimu a ne amuye
Eye. I'm say hospital na mo ho no mo san de BS ayede esan ba ya ankon ni ntakwa ankon pa wontimi nko hospital bi ayarefo obi yare da ho onim de ano ebi on pedidi on pesi wontimi nya wa adwene se wo de ntakwa ko hospital na no wa fomara ya ko se ya kwakoye peace ya ko no so ya den krata de ama se ya mfantale hospital but so let's move ya ko so chia bi ya chia ama ya tale bi efi form ayede kosoro ti adu so no mo si doctor penin no office na so ya wure ye tale awo ho ana mo si den na e be tale mi so o mo hwa de na ye tale na o mo kan a o be hu ade ye tale ho e be hu ana ba ko efinichi be gina ho no ana o be so paper na ye de eti ana so e scan ye de ye because the penny na o o ma man transfer ama ma tena so ye meet do be fi bolga no be ba kofodia na kofodia ni na ko o ho nto mo tena se ye meet no wo be ba kofodia o bolga no ono ko ho ama oni kofodia na tena se me ko ho ma me 3 months na saba na ma ba kofodia na me ma ko ho e say 3 months na so no ko bo na ko tena ho no o fi bolga ko no o ba kofodia o so mpin ana mpin fo na je se yon ba na ko tale hostess na de esi o nti hu na ba ko beti ade na ye no kasa kasa ni pam pe de bibia o ho set enye se bia ye tu mi ana ya hon de ndi sa hon na debi ye de mra na ye de ye juma na ye de mra na de ye adwuma no enti o manfa o ma ho ade nso o mo kwa akwa de bia akose ne ma na emu mo kwa ye no mentime ho ase na course wo ho na ma nam so a ekoba asa na eno ene nsem a epuemu ewo epuemantam Eastern Regional Hospital wo mo chese Dr. Kotompao wonko Abusiana wasa ensemene emo na Ghana Medical Association wanmo ade krata pie mountain wan krata mu na wachire mu e krata yisu se Ghana Medical Association sebio wanam ekondeme sa ensemuhunu abonefo semu a ekoso ewo koforidua eye Eastern Regional Hospital hono ni nyina efa emrante kwa bia wanum susu se wamo eye research youth wing wanam ewo NDC amanyokuo mu wamu susu nemom Ghana Medical Association panimfo etotosre eye oman posi adwumakuo ni sei die si ye no ewo se wanum hwehwemu animu ya na emrante kwa wo ho bon sa ensem yi mu no yemfa wanum nyina enyina mena no na ebom wanam aka kire Ghana Health Service se yan transfer wo bi se oya dokutani se woye ebia woye dokutani anase nurse ni wanam ehwe say wamo transfer ho sensem no eye Ghana Health Service woma bem eneda na enkoye individuals bi a wamo ewo ayasa bia baabi anase wamo ewo empotamo baabi say ya himfuo wo bi entimi decide nche Ghana Health Service say we na enko ha we na esene ha Ghana Medical Association for say wanam eka kire Ghana Health Service say dokutani asabrei na ho edansanyem ewo koforidua Eastern Regional Hospital hono wamo eka kire wamo se wamdu kura wamo se makura ne achechede wamo ma ne bambo ho ehia wamo pa esanse de si ho ne na nya agro security man kura wa yesa nkaja wagina finfini na akweso obi kwabu obi na akwa bepata no jai ya se batafo edi aba security man no wamo bro na bridi abrada papa ewi ase nurse fo no kura bi jibi hye wo ho ejapade pie no so ewa yasabia okura no wamo sese bi ni adeade a ya woni nyina wonom ekaseti asa abonefo semin wonom etoto srampanimfo se deade na ye ne de ewose womo hwe anim kwan se womo ebetumi a prosecute ye na nyase ye akiri obi na obi atutu ntuma tietanchacha mo abaso o we de eyamia minipa we de eyamia maban nipa nyai no Ghana Medical Service da bi wo soso na mom wo mo hwe se perpere yo ene atentene ne ebetumi akoso krata free one akache eba ye no medical doctor Frank Cerebral wono ena ye president edema Ghana Medical Association nensa ehwase a won twerefo meche won general secretary wono so ye Dr. Richard Salome wono so esaye Salome wono so esaye edema Ghana Medical Association na womo ye ne se no a oya aduane a abedidi aduane a wo bedie no enkwan ana stew ana nam no kura wo steam no ede na wo de ye mesra osanya onga yinimokwa why baby a wo kodidie no busa se womo de onga ena ye nkwan na na se stew no a ana nam no womo de seasoning ben womo de gu ho sanye onga ka kire me se ye wo de aduane no wa me ko titiri kura ne ye mema no
One say mema no a eye epefie aduane no bonso omo no womo ayom bibia omo fast spices emfra nanso say ye onga won bedi because onga no ye natural spices and womo de aye eno nti udi a asem ka bia ni akire mema de ye ntai ni spices rough anhwe ye a na bejonkulaize o behu ana be ma na fe o mema yo no na akwahye dem nanso promasido of adawroma womo spices om de aba friend say onga no FDA ahwemaji atum se odi bi aduane e de mankwada ene mpani titiri pa na mema no a eboa wo mapom den pa wo ye stew ne nkwan no ne nam ne ho adwuma nyina awie saa no de a na aduane a odi bedi no o mana ye just hot kinky awie yi yapon asode aba fie ma ye ntena dua na se ma ye ntena sama hat na se ho na ye mtese dokono num na ye kwoto dokono no wen a ye se dokono bi na ye se polo no a esi junction ne so no ubu a ase ahwede e na wubu so na ye dokono mesrawo onko Jos hontia Jos hot kenke eno ne papa no eno nti maame a woton dokono ba bia wodo dokono ne sie no onse boys ne mpe hoba wo mu twam wo ho no ma ko sister no wo no ho aho no ohun ka ne ho ne wapaa so no nkrofo ko sanse wunya hunu Jos kwan no dokono de wankasa no unnim ho adwuma ya ne ye na ede ne paa no nti Jos fo se bra wo mu na ye paa no ni pastries papa ma wiase nyina agidi ye momu sampa say ye obabi ne ye obabi enom de dokono de abeka ho na wo de ma 3 Ghana cedis se beji na koton tiawo ni obeya ne se otwuma ko che wonche nam ye o hyeto ka ho hyeto no kra de on Ghana de aye na fe uwie sa no a wa ye wonkuru mafro ye no kama de asi Johnson ne so na na wafa basket na wo pan na wo ko domi commercial bank na chi ho no a ba bia Joseph no wo no na wakotu dokono ba ko 3 cedis okwa he obeton ba ko mpem hakora ye wo a wo dia obi a beton so sanse mu odu kama eye se moton ba bia ye no ye no ba bia under very hygienic condition ya ekoye pa uye program bia wo hia dokono a ene just bread and pastries ye mpanifo mo nkomo ne ye mre just hot kinky na bia anya kama pa ba ko ne se no ye de mouth 3 Ghana cedis atufo ansa no ye number is 0256 068 832 0256 068 832 na fe one yen akasa na emom se wawie we nyina yi na ase manum ato mentimi nidi maposo ne maposo ye me ya malaria akura acheme ase me ho ye me bete bi wabreko a time herbal mixture ewo ho na wonto obie emfa ho se na kwasie pharmacy no ma bie herbal shops na junction ne so no wo me nyina bie koto wo de sesi a time herbal mixture eno na wono mo a utimi tibidi utimi gina wo nan so immune booster ma immune support na bibia atumi aye fine your time HH mixture eno the capsules enso wo ho se wonya no bito na wono mo a wo adwonso ya wo dwonso a wote se we die mu ye wo hyehyew eno ye time HH mixture no pomodi pe bito na emo a pa na fe wo no num ne sei no na oba esiesie wo maayi mu be man so emo agina wonan so na bibia atumi akoyie pa ede amawo mesirawo enya na ewo pharmacy ene herbal shops bia mu se wo pedodo na watu aton a eno an se ofre 0244 417669 0244 417669 na onempani abonkomo ne momhya no so senya mapemfo ba wa makoda nufo ena akoda a wonya mfinhia no edu emienu afa yemfa nsem no enko wiemu ewo amanone wa amanone nsem mu no etiefo beka ya be se October bosumi mu ewo afimpinu ene aduonu miensam ena Israelfo wo mo ne Palestinianfo de yantam so a amanfo ka bia ka womo se ntokwa no ene womo digu a ekina no masan afa ayese tete ntokwa no bibikitu bia na asa akofa ntokwa no de aba na efri sa abre no Israelfo Palestinian fo nko a womo aku wom ewa asase we so no 68,875 ene mu dudu a eprepra nko a no 170,679 ene ye Palestinian fo a Israelfo atom so were nko a na wono a womu so free Israel ya Palestinian fo nso akum wom ewa asase so no 1,139 ena afei womu afa emu nko abe se ahanu eno de omafo munumum enya asem kuma na ebra Donald Kwaku Trump ba ye no ye se wono de asomdwe no ope eno nti Hamas womu ne Gaza fo womu nkamom na womu enum asomdwe bua no na womu nim se asomdwe bua no manom ne nyina kama na nso ena anu ye nra edi besi ne ye wo hwa ne ti se etuo bia sa toto ama bombo ahwie firi mu aba no enya keto akora ewo Palestinian fo no wo mu mfimfin ho na yakohwe ya nipa atoa ewo nse do no
enya de keto akura nipa bebre Hamas fo che say nipa wo mo awuwo ana ma fifiri mu nko ano wo mo do so pa enya asem kuma eno na wo mo busa say enti we no asomdwe abua no a wo mo ka se wo mo no eno no wo mo num yi ena Israel fo asa ato babro no atwene ato bombo foforo asa fo matiko e de abehye wo manum yi ana eya asem sebe sabre aye kasa die ukopie mu ewo wamo Central Barrage refugee camp ho no a asem kase pa na ato mo ho a soja ni Israeli soja ya friend say Hada Golden watch say wamo nkan hwe ewa asem ne ho akire ni ewo mu bia no wamo de beba Abusia yanyina yeso na awia pramcho breakfast ya yedo sumu free sompa 106.5 FM yani affiliate ni nyina obigina ye no yemu ni kom se pay afei ni waso wafidi ansemo ayedidi wontua no ebi NSA Ghana mapani ni His Excellency Yewra John Dramani Mahama okopie mu ewa GJ one media awards ekopie mu ewa santimantemu kropo Kumase menhia himfie na ne kasa yemu no eno odi tudwa wo kire mu se wane na ban wo ma menebo anomunsu aguso wo mbebo nsamtwerefo ho ban na wo mbo wo ho ban no nsamtwerefo so mo kasa mo nya mo checks yie ansana mo be kasa eno we ye no wo kire se Cyber Security Amendment Bill ena Misinformation Act no a wo mo de ba no nyese ebeka obi akasaboa e de ahye ne yam Ghana Medical Association so the crowds up here Jana ni nyina efa emrante kwa bi a wo mkopie mu ewo Eastern Regional Hospital Koforidua ni nyina ne se doctor wakwa transfer wo mo so wonko wono so nko enti wo mo kwa bro adehye bi ho esese niema wo mo say yabonefo sam enti no Ghana Medical Association se post adwuma kuno enye wo mo adwuma yi ensam no na hodo bebre eka we no mu ho a Israel for san tuom ene a bomb mu ede agu Palestinian for so biu ene ya beji mu nkyiremu ede ema wo 2074 wo mo na so yasene bra na sompa chede a ye toto de sere se onso kakra bi a wo no fa badum yen na fe yemfa moa ekunafo mobrowa ene misiafo no numbers na betim di bia fa so ne 0598 559 802 0558 559 802 edin e beba no e Terra One Media anasa Blessed Foster fa de fa so na bibia anya fine promasidofo wo mo de yam vita ena afi onga enso webo ye chidom a montre so ne dwa so ba bia bra na ye de ni nyina ka ho saa no na Just Bread and Pastries enso de Just Hot Cake enso de boye chidom na se ni nyina wonya bi wie na still wanu mu ato na wontimi ne dia na oboden adwani achi makope time herbal mixture na wanonom na bibia etimi akonkan kase yitwa ne ho e won kran ha no at the same time ukopiem wo Kumase a eno ye sompa 93.1 sanso na 100.9 eno ye ayiko eno so na wo gina mu dendenden Adamfopa radio e wo France e wo mahinkro Paris no mu sompa 101.1 e wo Takwa sompa 103.3 e wo Takrade sompa 106.1 e wo Tachiman sanso ena sompa 98.9 e wo Sunyane sompa 90.7 won Kranza ena sompa 101.3 e wo Doma Kingdom 106.1 e wo Mankasim udi koda na so e sompa FM ye gina mu dendenden sanso ena Facebook ena TikTok no eye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube ni Sompa FM Live www.sompaonline.com so ensebi dodo no ano egu ho o messages kakra wo de fa Facebook ne so ba ye Hajia special local foods adawroma aduane papa no ho ne wo se obetimi adidi awia yi na ho atimi atowo a ye wo hacho atomic kwan ne so no a ba bia transition wo no ye numbers ni bia na wontimi ma ye mfa mre wo a eye 0246 359 921 0246 359 921 Wamadawroma yemfa messages ni kakra bi emfa nwanchen ha emfa emawo KK Edifrika so awoso wo here live ewo American Town Kenke House tiawa ni ode ba ya no no sanso ena Komensa Pillar 2 wo se yenya ise ye kokofuo ene yensuo yes no sesi a moma yenyai ne ode aba no Master Planner Junior Edifrican Tampo wo se happy birthday enkoma na Pari patients oya adwuma ewo Scarf Pharmacy ewo Tachiman wose Nyankopon wo nhira wo pa wo bompa ye ma pa se nkwatenten yedie ene nhira enya wodia Baba Mahama Edifri Obuase wose the great news live in Obuase adanse wose nchia kase enkoma Otia Kenten constituency chairman hopeful ewo Obuase East MPP wono so ne edie ya wode ebaye eno no tiwani abrempon na kwaku ampoma minimini aba abena bedu adepa kofi yen ene ebeje bre ebesi